Brase sonwuma edikan tidunum. Na osisi adan David kromu. Na osiesie afan bi ma Nyankopon adaka no. Na osi ntumadan ma no. Enumu na David kan se obiara nsoa Nyankopon adaka no se Lewifo na ranko. Na won na Awurade ayi won se won soa Nyankopon adaka no na won som no daa. Na David bua Israel nyina no behia Jerusalem se orikofa Awurade adaka no de aba na fa wasiesie ama no no. Na David bua Aaron ma ne Lewifo na no. Kehat manumu osafohini Uriel ne ne nuanom ohaduonu. Merari mamu osafohini Asaya ne ne nuanom ahanu aduonu. Gerson mamu osafohini Yoel ne ne nuanom ohaduasa. Elisafan mamu osafohini Semaya ne ne nuanom ahanu. Hebron mamu osafohini Eliel ne ne nuanom aduowotwe. Usiel mamu osafohini Aminadab ne ne nuanom ohadumienu. Na David frɛ Sadok ni Abiata asofo no ni Lewifo no Uriel, Asaya, Yoel, Semaya, Eliel ni Aminadab na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mo ne Lewifo mu agyanom atitire mo ne mo nuanom nwira mo ho na momfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no mmra de masiesie mama no hɔ. Na akane no enya mo na mo yoye nti na Awurade ye Nyankopɔn buba yen so sɛ yɛanhwehwɛ no na tromuade no so. Ɛna asɔfo ne Lewifo no dwira wɔn ho sɛ ɔrekɔfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no aba. Na Lewifo ma no soa Nyankopɔn adaka no sɛdeɛ Mose hyɛe sɛdeɛ Awurade asɛm no tie no wɔde ɛho mpoma no totoo wɔn kɔn ho. Na David ka kyerɛ Lewifo asafohene no sɛ wɔma wɔn nuanom adwontofo no nkurakura adwomto ade menta men ne asankutene ne nsembo na wuro nyina gyina hɔ ma wɔnte wɔn ka na wɔma wɔn ne so anigye mu. Na Lewifo no yi Yoel ba Heman ne ne nuanom mu Berakia ba Asaf ne wɔn nuanom Merari mamu Pusaya ba Etan de wɔn gyina hɔ. Na wɔde wɔn nuanom a wɔtɔ so mienu ka wɔn ho Sakaria, Ben, Yasiel, Semiramot, Yehiel, Uni, Eliab, Benaya, Masaya, Matitia, Elifelehu, Miknia, ni Obed Edom, ni Yeel, apono no hwefo no. Na adwomtofo Heman, Asaf, ni Etan bo kɔbere na wutama wɔte nka. Na Sakaria ni Asiel, ni Semiramot, ni Yehiel, ni Uni, ni Eliab, ni Masaya, ni Benaya bo menta maba ne so. Na Matitia ni Elifelehu, ni Miknia, ni Obed Edom, ni Yeel, ni Asaya bo asankutini ni etoso nwɔtwe so. Na Kenania Lewifo asafohene wɔ masoɔ mu. Odi masoɔ no so efiri sɛ ɔyɛ hunumufo. Na Berikia ni Elkana ni adaka no apono ano hwɛfo. Na Sebania ni Yosafat ni Nathaniel ni Amasai ni Sakaria ni Benaya ni Eliasa asɔfo no ni ntutubentu hyɛfo a wɔhyɛn ntutubentu Nyankopɔn adaka no anim. Na Obed Edom ni Yehia ni adaka no apono no ano hwɛfo. Ɛna David ni Israel mpanyin ni mpempem so asafohene no sii mu kɔe sɛ ɔrekɔfa Awurade apam adaka no afiri Obed Edom fie aba anigye mu. Na Onyankopɔn boa Lewifo a wɔso Awurade apam adaka no wɔde anantwinini nson ni adwennini nson bɔ afɔde. Na David hyɛ asaawa nwura batakari. Ɔno ni Lewifo a wɔso adaka no nyinaa ni adwontofo no ni ɔsafohene Kenania odi masoɔ no soɔ no wɔ adwontofo no mu. Na nwura asɔfotade nso hyɛ David. Na Israel nyinaa de Awurade apam adaka no bae. Osebo ne menhyɛne ne ntuturubɛnto ne nsambɔ na wuro mu. Wɔde menta ne nsankutene ma wɔte nka. Na Awurade apam adaka no duu David kurom no. Saul baba Mikael hwɛ mpoma mu. Na ohunu ɔhene David sɛ ɔrehurihuri na ɔregoro no. Obu no animtia n'akoma mu.